Fifi mantem ni mo na yemra Kasoa na se dwade mu nsem wona ejina Kasoa new market na akwa Kasoa environmental health and sanitation unit e wo metre wo commercial assembly bi mu wo mapa mpanimfo be ne na mohwe hu ni sa honidi hu nsem ekoyi afi wo mo to anuane ene wo mo anuane ahodo ne mpa ne yesefata wo mo awo wo ho enkrata dansidi se bia wo mfa yade bia emeye ye ne ya yetisi monte koto aduane na se ekoyi ene wakopie mu Kasoa new market na osusu se na nantwinam bi wo hodo mo awaho na saa nantwinam no ye nhwemu ne kyerese firi boko ene bae na osusu se Anthrax mmoawa no aye ko no ebi wo mu nti wode aposifo akosesa Gabriel Ejebrefa a senior public health engineer ewo ewuti senior eastments ni mu na wadi tuja se abra wonum ehun saa nantwi a wahuo yi ene wosusu yese ebetimi abase nantwi yare anthrax ewum oto aso se ototo owura no a na yekura no ano enum ene wadi tuja se wonum edinam no efiri boko a policefo ebemu ansa na wotimi age nami efi owura ne nsem esanse na wompene so wode bema wonum abra woje nkrata ekura no a wo hwe so no ohunu se ayahumomo ne da etosonson afimpinu ene edunum yensan mu ena wonum ekum nantwie yi a na saa da no anso na no wahye se emo wonfa nantwie bia entu kwan enko ekuro foforo bia so enam a wahuo yi na ewo emoton ketwa ensum mu ya no wode betwa mu akokumase